Wanum so kremu wo ho. What do wani chiremu e watachima na eya Sompa 106.1 FM. And na Takra denso eya Sompa 103.3 FM. Adam for pa radio. E fan semi bi e wo France Paris abrochimemu. Sa so na Facebook live no. Won sabe kanye e wo ho. Eya Sompa 106.5 FM Accra. Anase YouTube no Sompa FM live. www.sompaonline.com esem no so yabone bedema e de akogonti kwai na kokenkan bi efefiri odi koda no eye Sompa FM akenkanfo ye benu medi de Oheneyeyre maame akua yeboa esiama bronya anopemene triple amai Agya Appiah Apam Dadaa afi yenyebre na ensem no yentutu ne sre ne nabasa nyina mfa mawo enura adwumayefo nyina da ya adwakese wonmo boy e wo my Ghana Black Star Square mampani John Dramani Mahama kokasa ase no na o pie nsem bi nso ho e de kire Ghana fo se e de dabinuma no wo mode ne nam asa mena na metete na nso wote bi pa se mampani sanso wo lieutenant president na tie wo tie ni se ebinum wo kasa galamse kon no wa feli esanse wo baayi wontumi nye bibia e chese wo so ano anase wo twa ba e de ahwe ano ene wo se ewom sa woni oman no ko social contract nanso wanka ne ba bia se bia wo de bosumi mienu miensa na nan ene ebekon atia sa galamse kun esanse sa kono enye ko a eye konwa ena sabi ebinum nso ho a wo ma yese huriye moja mpa wo mo tiri mu da wo mo de abiri bia wo mpesa menkuminye nti wo mpesa wo mo ye de oman no bebo nyenye nanso ni nyina no wo gidie na arehemu ewo bambofo a woyi wo mo apa wo mo se wo mo no moa na woni animu ema wo mo ntimi ntwa ba hwesa wokun ya no na ne nkasa emu no ene wode tudwa e kan ne potokasa mu se wonu medi animu no nso wogi wo mo di enti aluta continua mampani John Dramani Mahama bra wo kasa no na yense ntwerofo nso ewo hodeda wo mo bobi e de to ayen. The fight against Galamsey is a complex one, and when I was vying for the presidency, I did not kid myself that when I come into office, I will win that fight in 4 months. Yet, we will not give up. Our gallant men of the armed forces and security services are up to the fight and will continue to score successes against the selfish companies and individuals who are destroying our forests and polluting our water bodies. As far as the fight against Galamsey is concerned, I say aluta continua. Eno no wate no sremu sejata mampani Dramani Mahama ena ate se wakasafa Galamsey ho wei adwumefo nyina da wiase nyina edibia wo my Ghana enra yedi bie o Black Star Square adwabo kese na se ene wo kan na eno da dwumedie no ase no ene yankofo pina yom ye adwumayefo ko awodo ebo empem ekoja wo mu sebe ya ne manyina so bekoye dia ma oman no esanse wo hwe afofida wese ye ko edema adwumayefo nyina na no ene amani boni kwame radio ya woto nkrefra santimantem brayen wono so de nani ebo mo e wa santimantem na no ede ni kopie mo e wo so ame magazine na wo ene wo adwumayefo no ebese ede a kire no se wo hwe ne ma hodo ya aban ya wono ti adwasoe ene abaya wodo ya wonu atwam no a ekwan ya wode so ame magazine fo no efaso no eya na eni kwan sesa ene wose eba ni nyina no ene sasa adwumayefo ye wo my Ghana mu hase no no akwaya ba adwumayefo nkoada ene dru mede no a eya ye ka kire wonu anase ye de ma wonom wose braso sa ban no so no ebetimi be bia fidudwuma bi ede ma so ame magazine fo ebeboa amade hye ne bi akogentete ne dru mede say ya won so hu sampa waka oman ne ho bi eba tabia no mukasa ma omumu ya banjuma na omumu ya bosumi adwuma but yene e oman ni no yenyina e ka oman ne ho na yesom oman no aso yene e magazine no eba na akwakogina omumu ya bosumi adwuma aye aban adwuma fo no omu na holiday ni ko gina omu so pa ye de ye mfa ye nka ho entino abano de be mmoa na ono so o ya aboa yenia ye sanu adwuma no ayenya aban adwuma de be mmoa no o ya aboa yenia sa holiday ni so ba ye beti ye nka ama ye suetimedi holiday ni bi entino na me pesa me to abana nim
sa ba no won hye bi panifo hye bi ye fa won komunya fa won eduru hono mo a yeso yen kae se yeso ye ka oman ne ho ene ye nyina ye bu ye pia oman no ama oman na koso ba huni sa aban workers fo nko na se dia ma because ye nim bibi sa me kura me ba boy no kura na ka kire me anope ne ka me kwa kusim classes o se da ne ye friends holiday am se dey holiday o se first May holiday ntimi to me ne dey anka wo ma mezi fo no so o ma ehu se workers fo ni bi o ma zi dey nyam faso bi afri so ko aban no ye adwuma bia benefit ye jaze ko ye bi maya ebi am zi fo mo so ebi am factory ni jaze ebi am hia bibi kura ebi am koto mo nyina mo koto ade wa na meton abusia ene ya yetie ye eye adehye no binu o ya adwumayefo ewo Kumase Swami magazine ho ene ye free Swami magazine a sabre krona na ye di adwumayefo nyina da ya wo mo ka wo makonsemi no wonu ma na ewo na duafie nso na wo mu nya ya nka wo masem be pie pa na enura no yensa ntwoni ba abedu enso bo anan ekopiem ewo manhia prisons na sabre na ekuo bi a wonom eyempai boku ye frɛ omo se testimony prayer network womo kokoye womo aye ede emo asikyire anwamo ene anom de ahodo ene afi semina ene de ye huye broni frɛ ne territories yi womo de bi kokoche manhia prisons no na ɛhɔ na pani a wotua womo no wono nso na ba abonefosem ɛwɔ hɔ a wɔhwɛ ɛso yewura DSP Banju Julius Caesar ede toso no wache se no kwasem ni ba bia wo mo wo eye manhia dodo na hu ne se yo penso aboboa no enti ehɔ de wo mo didie kura ma bia aka no na afoforo nya bidie na so nye sa nete eba se ye meye wo mo ya dodo na ntumi ma hɔ na kampese wo mo aba ba ye wo mo ye enti wo bɛbɔ saa